dia michiri ene kwase bu ususuo nim sɛ wo mmene bakatale ya hye wo kwa hwenim nya na mafoso pulu amo apen dia prunkura bibio nkura mitumi face na nya wa hwenim udi agboso ametumi abu aso ne yiso ha bibia nsi cause ha me ana me hweni ha adama therefore kwa me for the ha kwaku dia make a chaw ne se sesia no that dia nya na dwe so oja akomni to mekoso ne na fifso wa kopim so beji akomni ato ama akomna bedi wonsem na nsu entumi ntena se makom nkuye nti no ena mabeya asone ama kokumi kokuru mo akoye campaign aka kire nkofo se that dia wo menye akombia mfa no that dia na dwaman dodo nti no ahye da akofa abosoma twa no ho ahia ti wo nim na ba wo ma ba yale na de ne ba ho